Mpanyimfo se woka wo twene tosee-tosee a yenso yɛsa no fosee-fosee ebeyi kyerɛ sɛ ade biara wo ye na asase so sɛ wo ye na wo ye ne yi a ubetwa achi emfaso pa na emmom sɛ wo ye na wo ye ne biara de a ene na agya wadwo na obetwa eno nti abrante a wutie me ababaawa a woteme nka enedai bomoden sɛ bibi biara wo ye no obeye ne yie sɛ ya awade bi na wotimu ma wani nkɔ wawade ye ho ma wonsa nkɔ ho ma wadwene nkɔ ho do wo yere korokoro no enu akire na abenya so mfaso pa die ente saa de a abrante a wutie me sɛ adwuma na wo ye anase wo sua bomoden sua ne yie na ye ne yie na abenya so mfaso sukuu na wo kɔ abrante tenase o sua de na enu akire no wangaka sɛ me papa amoa me bomoden ye ne yie na abenya so mfaso pa adi efutuo na mituo sɛ wo fa ɛbɛboa wo meda wase medin adi teacher Opoku abrante yensan hia bio na yensua bi nka ho makraw bye bye.